You are holy, Lion of Judah. We worship you, Lion of Judah. You are holy. Amen, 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 amen. Order for Christ assume ye encounter and anopai. Mabi biara oti ya ne sabre ya na ye ne awade Yesu Kristo ne din so ya chiao. Ye kasi onyame asumdue enkan. Onyame on shrao, onyame on visiteo enedai. Nyame on konkron embongra ufie ho. Na enkosi sa dwumadie be kwa wiye no. Na onyame nsa ayekese ewo so. Sabre ye ma obi bia akwaba. Ye chia adofo nyina. Enchia ko hima krom Great Britain. Enchia ko America, Canada, South Africa, Holland, Spain, France, Germany, Ghana, all over the world. Babi Pierre Moti yani sabri. Ekasi onyame onshram onyame onyamo kasiye. Amen. Jumadia ya 2 days in Christ. Yanam nyame asam so hye nyame ma enkran. Sansa emra ye wo mu yi. Emra emu odene. Sansa twro ne ye no kware. Ayade a twro na ka. Na emu ba emra aje ona onbefa asam no. Edi bekita abeye omna ase kanea. Enti mframa ayebo ne ne ekọ no eba saa na se wanya nyame asam no a. Anamoni to bisesa. E wo twro no mu bebre fiase yie nanso o mantima nwie ne yie e wo twro no mu bebre so amfiase yie no mo wie ne yie tinne menumie no ya bafa asam no aye na ase kanea emfa ne nia wona mu nia to wo wenti na osuma ne doba awade Yesu Kristo no ba se nipa ba betina nipa kwati biam se de menu tie yayi enti nia wona mu no yenya kopon no wa formuda wa expressida Abraham no penso de na ay spirit osuma bofo ne ba no moko ay honhom ma we de obeye nipa enti de nipa famu no no so famu bi enti nia wona mu no onamu ofamu bi anim gu ase ya egu no ono yegu ni bi entwa to so ya twa to so no ono ya twa bi to no so asini nyina wampa ba enti ofele wo pe no odafo enti emane hawo ene wunti na nyame dia ba ha eni amuti nyame akwa nyame sempakanyi akwasi asante odafo bomoni nsa obama obibia nso ebenya chefa na obeti asemu bi obeti ma hwe on live asida radio Facebook ana o come website a Obo Evan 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 akwasi asante ubenya Facebook ubenya ahwe ho ana akoye nua Emmanuel Ajeya onso Facebook ubenya ahwe ho na uso wa shama unua wabusuafo na onyame so be hira wo de bema hayi onso odi beba ma wo Amfani ni a wona mu ni atowo orofo sha wo hoden na onyame a wo de wo ato so omo wani mu wa
Order for Onyami Shra, Yamina Cassia, Onyami on tune and Munchro. And then Yaminipa and so a Kamihuaha Yami Aqua Emmanuel Ajay Yami Aqua, good morning. Good morning, evangelist. I put to say, good. Sabrady, I say, can you know the why you won't change? As a last week, no Yami Buama, Oluma, Bibiano Quarry. Now, what idea? Why also the Asida and Abibi our Canabama and of war. Sabri. Oh, no, I am. And say, yeah, what the answer answer. And okay, and I would say a children. You could out. And I am my man. Our dear qua, if you buy some demon, cook rabbit of I said that, and I'm a demand out of 4. 1 hour, Obeja me. Would thou on what on my dad here and buy? When I saw we before Mutum, I didn't show my name. I'm bad. I rather Christo so. It will be a she piano, a rather ancient and then you may be as a rather man consul. Jesus. Yourself for Nashi Sabia, our mother will be an empire is cast already any frozen. And bad, I feel because we said body for us. We Biara, we be Biara, Radisha and Sana Medias, that's my faith foundation, Safonina, Radisha, be Biara, pastor so, we see for me, the we Biara, I mean, sure be a Jesus Christ. Amen. Amen. Adolfo Mobejaya, Onyami, Enshra, Obi Biara. And the last week in that program be brave, Ewaha. And so, Nyamima, Nimudia, Nyansa, Nishi say, Emma, Obia Timito Toye. Because me evangelist Otua Henry. Obabe do you be a preachy Sunday, no? Or sign be fast to make up by a by me sanko another program, you control or Onyami Enshra Obibiara, Onyame Enka Obiara home. Nyamo Kriano, Unyami on Shamanamu. Misami Jinasa, a coin so me de Asida Emma Obibiara, Ayama, Yenuya Bar, yeah, Dickness, yeah, Dofo, ye Bibia gifty. On in a bushia, as a Omoda Obibiara as say. Last week, no, on also a Thanksgiving, man, papa. And of what me to Bibiara. After church, no, so yeah. Bibi kwa sorry co program sampa e dodo na so sanko ho o hwe nipa no o hwe video no de wi nipa e koba edi na kina na abon na dwen ne nti ase so isabre ogina radio so e ka kire obi biara se onyame enhiro obi biara bebre ntimi ama na ase so otwe anko ane ngoma ko bebre so sande envelope ne niama e no mo nchia e koye onyame enhira obi biara ye ma me ye nua ba gifty e na busua se omo da obi biara se na asafo manyara omodo obi biara se onyame a oka makoma na mutimbe ne sa nyame no onhye bibi biara mahwere anamu wase se mote se malamu bo se mo sori akwa adwuma ya sida kase a odima obi biara no asumdie enka awurade orofo enede ye betie nyame asem na onse nyame de ni nyuma enye one way. Say, oh, you're the same God. But I need you, man. As a son. Say, the Ashawa say, you have a starting program now. Your empire, you have a answer until the end of the year. By empire, you have bought after the program and then into the fourth transit, men PM call. You have a empire after the preaching, you know. You have a empire, you know. Yakupon on your one way God. Say, and then they be your energy. Moses or the Pomani man. Joshua or the Kranteri man or the Assembly man, or Yenny Bibia in different way. And the train, I was stressed for the say, Moon train with Jerusalem. We say, Won Kokura answer. It order for Embrena Wanyano and pre ente unko, and then Pioneer Bonus Unyaminam Suede, Ebishlam. Yadi Chekas Yama, the founder of this program. Nyami Aqua. Nyamisa Bakani Jackson Utu Ahene Udi eno honam se Onyame onhira onyame nya okase onko so amantutu ahombone ne bayifo emfiri ne maso anse eye honhom ena awura nyame mbam
nyame so ema otumi a abre nyina wo kasa na ahohom tutu firi nipa mu kɔ odo nsa to obi so bɔ mpae a na wanya wogye onyame ma wo tirim asam no akoma mu asam nyɛ dɛn embra mu da ne da nyinara amen orofo ye betie onyankopɔn asam fasten your seatbelt and he saying fa otro konkron fa wo pen no paper sanse ye wie se ya na wo den wo fam sanse sese entretra bebre aba asasi so abanyame adwuma mu a wanhwe ye a entretra no ebema wa yira afinyame ena asentutro ye wi ana so wa den wa hwem wo se de ye ka no eye no kure ana anya no kure eno na ade ahia pa sanse entretra boni chen echa bayisam obi entretra boni a eche obi okita baibu nsam enti bomode isa so wefa pen ne paper na wachro na won so watimanya bibi na wachro wo hie obi na se owo problem na mane mu a watimanya nyame asama yeren akotu amano no so anya wodie abre nyame nipa bompa ye mayan free dumade na so yana jawo woso de wonsew amen papa wa hini mra na tumi nyina ya odia o yesa hye mu bi yes my lord so wasam se ba bia ba no be hia wo dimu na aka ye ho ana do pay ye kan sa asidan ka wo sa senye ahode na ye nyansa bi ye mo adom na ade adom ye ahwe so ma na ahwe akwa pra betu ye yes yesa be hye mu si ya na de asidan ni kabia na e ma papa ijadumade show nsa e so se be kasa fa ye mu me fa ya adura na ye nyansa wi nkasa na mo nkasa kire ye ne betie so se papa ijati for so show nsa se wana wotie no omutie no asopa mu ekwankogu nkwanche na mo se be ya wiye no omanya asome no nufusuo se asome no bie ma han na ma ye kwasafo ye ehunu nyansa awrade ye so se be bidumade emra jojo tumi biara empa wo awrade asema be sole tie de ye blessa tumi na se o Yesu Kristo Nazareth udi mu adominiti amen amen orofo ka emi kasia pa last week no nyame akwa bae that's otu ahene or the nyame asem or say strengthen what remains in you ni aka wo mu no bomode ne yeden esededen achia na yeden emuye nyame hira nyame nipa omaye hu ye se na ka ye do no na ka ekoso abati du asen akofom nyame asema ode ma John the Rita de ma asafo ahoro nson no ode ewura ho last week no na eyeye nhira pa memi sum ye nhira pa onyame hira no onyame nye ne kese na a week before say ono beba last week no you preaching me yamwe on finishing preaching do or yamwe and enu na ne de yedi bewie that's the last week me share papa bi o ka tell me say last time preaching o ka say mo ka say mo awie me twen say mo be bewie cause na ka ye prepare another preaching ye dia ba ye me hu say sa enipa wo line so ye den twen yam print yam pentem ko ba bia ko bi say Yesu Kristo beba ne ye twen no na enhyira no de oho de man ko bi so beba be fa ye nyina ye den akọ enti yam pentem prayer ho ye ba wie sa preaching ne it is for God's glory eye onyame ana onyam ne wo na mu no ne ato wo no ne wo hye ho no enye bibinti enye oho binti enye owuo binti enye ne mbuasie bi na mo sade be ya nyame ana onyam be den empatati that's the topic na ene e ba wie ye fa bibi wo Yohane mu man eti dubako John chapter 11 ba sade be ya bia mu a last time no mantie 2 weeks before no mantie na monso so mo benya mo chafa be ye be frase na nyame nipa free bobo ye preach ye no na atiefo so entimi obi a wanti mantie na obi so tie entimi frase na ye nyina atima to aso ye den etimi ya wie na me nse papa no so ya den wa ye krado okuta de pen and paper ene obeto aso hallelujah amen last week when you so me yati access na Bible no me yati access oh John chapter 11 e fa opani be e fa Lazarus yare na Lazarus obi a ne kwasem na obo na bra boye pa say o de no father fo bi a na o church no ma bibi Jesus na Bible no me yati access o yare na Lazarus say kan wasem ofiri Bethania ya Mary Magdalene
ɔde enwuhwam egu Yesu na ho ni nua bɛma sɛ na Bible me hu ɛmɛ ase sɛ sa Mary Magdalene no yɛ nipa bi a na ne ho nte ba na sɛ ɛnam sɛ Nyankopɔn no nya bɛda nti no Bible no me hu sɛ ɛsa Mary Magdalene na wei na ɔbɔ adwama na sɛ honhom ti ne mu no ɔno ne nua bɛma ɛna wawu ɔyare da ho na Bible no me yɛ ase sɛ na ne nua Martha so ɛka ho mo ɛma mienu ɔnua mienu a Martha na Mary na ɔmo etie Onyankopɔn asɛm na Yesu na Yesu so na Yesu na dafo pa ne Lazarus eti no ɔta akɔsra ɔmo ɛmo mo nsɛm ɛka Onyankopɔn asɛm kyerɛ ɔmo eti ɔmo bɛnya Onyankopɔn no mu adom efie hɔ no kwasɛ na nhyira wɔ hɔ sɛ Yesu ba ofie a na ɔsɛ nhyira ba hɔ no nanso Lazarus yare ɛma owui ama yɛkɔka kyerɛ Yesu na Yesu na dafo paa so ne Lazarus na dafo yɛ baako pɛ Lazarus etu nkɔbɔ Yesu amaneɛ na Yesu ti asɛm no in fact wan rush ankɔ sɛ kɔmɔ pɛ no wosɛ nipa sɛ asɛm to ɔdɔfo bi a ɛsɛ amunum hɔ ara no wosɔ bibi ɔdɔ wosɔ bibi so sɛ ɛnam sɛ na Martha ne Mary ɔmo yɛ nipa ne deɛ ɔmo nim sɛ so far as ɔdɔfo deɛ bibi anasɛ ɔkɔ ahokyerɛ mu a ɛsɛ ne mu anim ara no wosɔ bibi because na ɔmo nim sɛ bibi wɔ Yesu mu a Yesu deɛ sɛ adeɛ bi a akyea bia no ɔyɛ no kɔfoɔ sɛ ɔbɛtuma ayɛ dɛ amana bam amana atere etu ɔmo deɛ wɔn ani tu Yesu so but ɔmo kɔbɔ Yesu amaneɛ no Yesu akɔ amunum hɔ a ɛma in fact Martha ne Mary ɔmo yɛ basa disappointed because Yesu no ɔdɔ ɔmo de bia ɔmo ɔba ɔmo fie na sɛ asɛm atumi nua bɛɛma yɛbɛka kyerɛ wɔn ntumi esi hɔ wɔn ama hɔ ada no wɔka kyerɛ ɔmo sɛ wobɛba yɛtwe wɔn anim a wɔama nti ɔmo aba mu bui sɛ yɛyɛ nipa yɛ deɛ saa ne ɛna ɛkɔ yɛ abrabɔ mu sɛ yɛkɔ ahokyerɛ bi mu a anasɛ yɛkɔ amanneɛ bi mu a na yɛbɛma bu cause yɛpɛ yɛ deɛ ne ntɛntɛm etu ɔmo aba mu bui ma Yesu ɛka kyerɛ n'asuafoɔ no sɛ mo me yɛsa nkɔ Batania biem sɛ na Yesu adi ka akɔ hɔ no ba n'asuafoɔ no ka kyerɛ Yesu sɛ Rabbi kromo a yɛkɔ yi yɛkɔ bɛɛ na nansani yɛkɔ sɛ ka ofofo kromo si waboɔ na yɛsa kɔyɛ deɛ biem ɛna Yesu ka kyerɛ ɔmo sɛ dahwere sɛ na wɔda baako mo me nkɔ sɛ na ɔno no onim deɛ ɔyɛ sɛ onim deɛ ɔpɛ sɛ ɛde esie sɛ deɛ ɔno Awurade Yesu pɛ no anasɛ deɛ Awurade pɛ no nyɛ deɛ ɛne deɛ pɛ eti Yesu kɔɛ in fact okoduru hɔ no Martha ɛne ne nua baa no ɔmo rɛ hɔ kakra sɛ owura yɛbɛka kyerɛ nan ni ne nua bɛma yɛ yare wawu waporɔ Yesu ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nyini ayɛla sɛ wogye mi Yesu di a do wa wu mpo no ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛsɔre ɔdɔfo adeɛ bi a ɛwu wɔ abrabɔ mu womɛsɛ adeɛ bi a ɛwu wɔ abrabɔ mu no sɛ wode homa Yesu a adeɛ no bɛnyane wadwuma no asɛe no wogye sɛ ɛwu yare no abɔɔ no wonim sɛ ɛyɛ owuo ayaware no asɛe no wonim sɛ ɛnoa no no na so Bible mɛkyɛ sɛ so obi ɔde ne ho to Awurade so no sɛ adeɛ bi ɛkɔ anasɛ adeɛ bi wu wɔ abrabɔ mu a ade no ɛbɛfifi sɛ Bible mɛkyɛ sɛ ɔsi dua yɛtwa so mpo wɔ nidasoɔ sɛ daakye ɛbɛfifɛ nti sɛ wode ho to Awurade so a ɔdɔfoɔ nipa bɛwo so wawu nanso abrabɔ mu no
Yesu wo say why dey unwe amen amen nyame pa nyame shira order for ebia last time no woni yan start the farm last week last time no and na ye beto aso na ye de awie ye say ye nua no so etie ye na nyame baba na ye nshira double and then amen nyame pa o kan bibi say abra ombeka kire Yesu no na nka omo expect say obe show up and he say net here so wo domia say abra me won so him no wo ma dem sabe na so ye den yen kinka bibi kakra free yen ko ba kakra ma bia wo ba ne kakra yen bi kinka ba bi wo ma ba verses 8 in homra 8 abra yeah no say Ashafo no say no say na ashafo no say no say rabbi na san yaran na nsanie na Judafo arhwehwe so obesu wabo na nsanie ana wadanfo no yes say woni uni adanfo bio wo call problem no wa mehwe wa mesra bio na nsanie na Judafo yes say ye pe waku na nsanie na brantia no yes say o sawa brabo na yare ko hobiem na fa na so ya to na wo sa ko hobie wi Yesu bu ase ni say enye don hwiri dumienu na ewo eda enye don hwiri dumienu na ewo eda krumu so obi nam awia so obi nanti awia onsunti on tehwe on fenti on tomnam every say ohuru wiase han Jesus pa kire bibi wa odofo hwa onyame hire onyame nipa amen wasi Yesu ka chom say yenko back to Judah back to Masen ho back to Makuma ho back to meyire nua beman ho back to madam for no ho ni odi ye me nyina no yensan kon ho bio wo de na nka woni problem for that but because of the people because of the people wo de na nka wa chamanaka wa chamanaka se ko oba no mra metra wo nche wo fie ho bio wa chamanaka se ka beman mra back to home na montra musiesie problem na aba no. But because of the people, in times say, embrace your whole situation in mania bimwa. Yaba man yami asam. Aye advice and I to me I move on. Yet see ni padium. Into me if manababaki send me now for beka. Send me kuma for beka. Send a minia man beka. My brothers, my sisters, my parents, my, and none ye training. O si Judafo yi omo na ye kokohia solidan anim ho a ombetwa fa ho anka ye besi wabo anyame adu we escape ye wo fa mu pie ye ena wo sa ko ho bio because of the people wo die na ka problem no ha no ka wo jai amana ye den akọ wo si enye da dumienu do wure dumienu ene wo ada baakumu Yesu ka bibia kire wa say ena our Christian ye Christian sumi ye na ye Christo suma bai ye procrastination emoto ho ye twentwa niema se ye waste your time e won niema bi ho and the media agi ye time we see a bompaye time we see a nyame asem WhatsApp imo Twitter ade kika bika o mami Snapchat agi ye time yemre enti amamre a ye de konyame anim ye de sua nyame niaman ayeketo abi enti chechira boni bi ba na ye tie chire bi boni bi ba na ye follow wase enye donwiri dumienu ene wada krumu wase adechie wo hoyi esemesame ye nia wo suma mi na duma emre bi beba na ye nia hode e betra ha bi o di tama ye wo hode de this tama ese ye manyame fo ye mu ye ka nyame asem amen enya bra ye babrewa ana ye bokwakura ene ye beka se awurade bi be ye we ama no nyame ni pa wukura wukọ akoto odwan na ponche be bekunu a wukọ ne ase yi dwan me no gina yarefo gina ho na de no asisi no so jade na befa so
be for the Moses so enti abra hu sisi usui me nua pa me nua bema this is the time onyame ohia o service amen this is the time awurade ohia se uye bibi ma no amen amen amri ni ho ma yen yenimu nanu o chena de yenimu o chena de aji ajani kuto no eden onim to do o twentwane na ase wonimu de enti wa eden wo twentwane na ase amen but emra du wo twene na ase na mienu omuvu ye odofo ya trans ya che emna so se ye sorry ye so dia wre ho che emna so se ye ye sorry na nyame no onyam etumi dadi amen ya trans ama nyame no onyam no akase na so mi no bi ere de ye be sorry ama no onyam na dey atati amen. I said the more na ye trans no na ama nyame no onyam na dey akase ye Kristo so no ayem moto ho. We waste our time. We waste our time. Waste meaning is the use of money or other resources on things that do not need it. And you use your sika. Editor. Especially when you remember me bam hokakra. Amai. You to me kota dia pa. I don't do fear no. Okoto ade no pa obedu fie no ade no afa ade no pa on hye biu ono so a okasi ka ode ata wontimi fa nche a waste of money a waste of time a waste of time entina Paul may hu bibu 1 Corinthians chapter 10 verse 23 wasi ye woni ma nyina ho kwan na so nyene nyina ne dem fa so eden e ba ye woni ma it's your choice because yes metiasia sa wasem no mu because in our days our time no ye wo democracy ye wo pa bia utumi eden eye ye wo democracy ye wo pa bia utumi ye but nyene nyina ne dem fa so ba nyene nyina ne dem koso ba nyene nyina ne di anuonyam hyeba ma awurade mi yo mo hoyi every choice obi antimi ha me metima koto ma atade ahye but a waste nyame ni pa snow ta ubatima hye kere wate e bia nantim obi ha but a waste at the end of the day no you pay your price called by chew oba yare a waste and na yesu masuafo na te say emre na twam as you go you move on you go forward odofo emre bi ni niam bia ya tena so amani si ye nhira kwan no yamani twam na ye nsore na ye move amen said ba ya nyame na onyam ba den ebe 30 amen osinye na ohuri dumienu ene wo adakromu do ohuri dumienu ene wo adakromu odofo menim ni a watena so wache na menim ni a wo ya de wote ho odofo ye woni amanyira ho kwan na so nyeri nyina ne yeden esefata amen odofo democracy ama itimi ye niam bia ye fi say mia me ba buchiri enye obi na de me ba he ampa ende tru bibia di adanse but ope bi wo ha emfa no nyam hyenya den emma wurade wasi asem bia me kan ye ade bia me ye etwa se me hwe se efata ne se wurade no nyama na asem bi ara mekano adebe ara be ya anka sasa mebesa sebe ya yesu fa ekase mehwese ebe ye yesu fa ana yesu se moma ye dai yenko no kasambi wakasabi kai 15 mami Can't be 14. No say. And I feel. What's enough? Yes, you see one perfect. Yes, you see one perfect say. Lazarus wedding. Hallelujah. Amen.
na monti ayame say mini ho na mo agiadi na mo ayeden agiadi amen hallelujah we say yes come perfect say Lazarus ayeden wawu because beginning o ka chan say ayeden wada now was ayeden wawu na mo munti say na nipa bia omni Yesu na mo Yesu hu say still nipa bi enni gidie ti say ka ho dia na nko mo abeka say obi na abona mane enka ne tam yanko beka say obi a WhatsApp beka bra bi wo ho bra bi come home Thomas ko beka ya fa phone bra bi obi a WhatsApp from London obi a WhatsApp from Germany and was say ka say onum se nipa no obi ti nyame nase na so still da ni gidie ni sha ye ka ko ba nyina dare da nyina asam no a nyame nam so do yema di kamfo no na wo ye no ogusu ye ne stera wa promise ye say ogusu abeye ko fi se obepa no still na gidie no esha the Jesus no kura ni krofo mo ka no ni onante poso no ye niam nyina still na o mo gidie no sha o do fo mi papa no ma sofo asampakafo and there's a walk custom na so binyini ya e ma ne nyonwan sansa agyenkwa no mpo Christ ni mpo omo ana omo ka ne ho no no mo njini enti empa enhwe se ese ebo ye nsama wansa no wo se nyame adwuma na wo ye ana no kware na wo ka no o see ye bo nsama wa die ti mu se mo na ye criticize wo no na wo nam line so madam mo na ye bo nsama ye presi wo no wo kia sansa onu kura no na nipa adi na chi no ebenyini ase ayame de sai mini ho na me ka kira mo se wa yeden wowu na mo bagie di mo tu anamo no me yede o mo koy ya John 32 no ho 32 na Mary drew faako a Yesu wo. Ase na Mary drew faako a sanse abra Yesu du ho no. Mata ati behia no. No ne kososo ano kobo na mane de aba ne ye nyina. Sira na Yesu nya den emu kronum onu fie ho. Na Mary den ati se Jesus ayeden aba. Mesa na den aba. Ba bra Yesu bedu ye no. Abrante na wu amia yakosie no the hope is gone enti sia no mu ko sia Yesu ndie o mu ko sia na bona mane ani aba ko tamu na ehia se nim se obatima ye bibi no one show up esa mane bi keke na be den ye bebo na yakoy ba bi so de ba aduane nko na be ni sa bre enu awu ye wo mumu ye wawreho mu ye ntimi nko kitchen nko no aduane ma ti ye no ka na kwa ho ayi ne sa ko back oba ha aduane kwa didi anu asanji take away now they call nanse okoye program bi wo gallery nti ase wunya take away because wuntimi samba nti ye take away amount asuafoi Peter ne mu Judas kwa zo obeji bia san ton okwan so ye ne mu nyina fa ya ho na so ye nua yare ye fra wa amba wa ma na wu awie ne na fe nu aba o se na melity ya no o sori tumnika no kodu ye wo ye den Wasi na Mary duru faako a Yesu o no ohunu no Wasi ohunu no Wahwene na ase aka kire ne sai Awurade se wo ha akamenya ba ambe man ne anwu wasi abra ohunu ye no otumnika wo hwe Yesu na ase asai so sira wasa akoto Awurade adwuma na sai na so sira okoto Awurade awade ne nkoyie na so sira okọ Awurade fie adwuma ne ensikasama ya basa krata no ya mfama no na so sira okọ Awurade fie kokoto esori Awurade odu ya no wan sori anyira Yesu anim amfa ne nsa wo nani ankase Yesu on aba mama ne fadi ba bi nko osara koto no ene problem na mane bi ba o yare ya sori antimi amehwe no asam to no sofo antimi antwa no enti na onkwa sori kura biu okwa sori kura ka sofo ne kase ye sori ano otewo ye ntrans asabro no kura be sori na so stella ano Mary ya den kotoi amen wa shini nasi oh yes okasi Yesu sanka wo ha ye nim sanka wo ha ka ho betoye
but nyase woni hanji sila no bi be hurihura gina wo so masa koto ono fo de ne ye onyame fie ni ato ye de ne de ko urade fie yesira ye koto sori urade ana e de position na nyame de ama ne de koto sori urade ana remember abra na enya sofo abra na enya precise ye da no abra na enya abra na enya thickness no hwede wi a wo sori a wo murumuru ho ma position se umpa so bakoto kura mpa bwana sha wono kura umpa so bakoto but first ne de aka kwa sori a mata problem awom amane awom adwuma na nya yie na unya bi nye na so sida na akoto sori awurade mere ni nua na wu na so kwa na okotoi na sori kana sam kire awurade amen okotoi o kana sam ye den e kire awurade ya kwa nyame no ma ye nkoto ya nsori awurade ye mre ye ho ase position ya to aso na Yesu hunu no se orisun o se na Yesu hunu se orisun na Judafo one no baaye no so risun no o se na Judafo one ne baaye ne ye den no musu ensubi ogu ahome na Yesu gu ahome hunhum e wo hunhum mu na ne ho yira no na Yesu ho yira no odofo mempa bo ne se usu no abobo orehu a ukodan na uwo mu awudi no e ma urade ho yira no amen e ma urade ho nya den e yira no sanse de minim se oba tan bia mpese obehu se ne ba yesu dabida anani ba edi awre ho oba tampa bia ni ho oba tampa bia ni ho oba tampa bia ni ho entim the more no a usuno e ka urade akoma e ka urade akoma sanse urade ka kire bosi se ka kire Israel for se omo kono omo ka uru se omo so ya hoho ma bi manso omo koya nkoa wo bi manso enti se omo kona se omo hu akoa bia na hoho bia omo ni ye amen the more na usuno e ka urade osi na abraye Mary su na Judafo aka no ho su no Yesu bu ahomie ohunhum awade nyatenka bi ma wodofo awutie bi awade nyatenka bi ma osi na ogu ahomie ahomie e wo hunhum ne kukum na yedai ono ho yira no na ne ho yira no na o ka se ehe na mode na to osi na he e na mode na to odofo hwe awade bisaw last time you can send me Corinthians chapter 2 verse 11 ho wasi onipa eni nyankopon kwa nim ho homa yeden e woni mu sa bre nyame nipa woti wei ne wo wu mu me hu da age se wada bibia di ena me hunu ne wo mi mu hunu da age se ma da bibia di enti no se ne wo nipa kuma mu no ene ta di abonten wona wonim babia wonya mesom no wodi akoto wona ne babia wudu ya o hwi ase wona ne babia abusia no enumie no ewo ne ekote wo abusia ne abusia no wonam mu ne ha abusia no enam me nya dai me hu bato de wonim abusia no history Yesu ohu bibia anka obahu babia de Lazarus ye den etoye ona ka kire Peter si Peter ko oto da wa no enam obayi no hwere num god ye den ewom na ka obi ayesie no a enenan enti ko kokora anka obi ka se onni honhom ko ni experience so obahu say eda we de new opantina sanya no aso betima ka si we ya but obisaw una unim ni awo famu me nia ba una ne ni awo famu abusua no wa wade animu wo se hin na mo ya den mo de ne koto yi sire abra Jesus oya bofra ko afasa dikan oni ni mame eni Joseph omye de omuba fie no wa ma fie okowura soldam o badru fie nansa omuhunu Jesus o ma hwehwe no o ma ko bachi akom Zakaria fie akobisa omuhu ye akobusuafo nyina omuhu yi but Mary who said no akola we asori fie wa me ni babia me ko hu ni babia se asori fie wa na me den me kwa me hu enye ne bre anke baba sida radio
ya nanso ya de beto TV and CNN no but on wisa akwala we die asori fie hwa na ye den obekọ okwa na ye den hwa na wo enti Yesu bi sase hina modin ye den ekoto ye menu ya ba and last week nyame ni paprichi anu oka no oka kire asafo ni se mini munyuma na so mo wura Africa ne don ani don mo wura den afiri kan na ka mo ba sori ntem kan na ka mo ya adoye kan na ka ye bompa ya wotimi sori gira o bra na so enne ye hunu sa ehina odi akoto ehina mpai bo odi akoto ehina adoye no mobro hunu odi akoto ose he ena modi na akoto ose on say no so see on say awurade bra behwe Yesu suin ose na Yesu suin awurade nsuma won anopa yi amen awurade nsuma won anopa yi amen onyame onsu ema won anopa yi hallelujah amen yanko ndim ena Judafo no ka say ose na Judafo no ka say hwe do a odono no na wonu binom say ebinom so say oyi bie onifrani ani ano se anka obetumi age so anka obetumi age oyi afri owo mu a ebi Judafo ni bi agidi ebi so ye den enyini ebi kika odofo wo de wa hwe bia to no enipa ne besra wa se na bi ka o dia se na bi ka e ho na be wu ma ti obi mu no se na bi ka fa o yade no ho se na bi ka fa asam na to no ho obi bo hu asam ba na hu de be nipa bi kasam de yi obi betima yi na ni akasam asa o yaduma o mini police station obi bo hu o dakora wuntimi na but kasempa wasi kasembi na mi gidi se me ban ho yeden e be ye ne ntin ban ho be ton kasempa bi na nyame mfa wanum asem so ense se nipa na brabo wasi binum nyunyui e binum kasa abra awurade e banu odu Jericho no twam Jericho no abra tie bia na fere Zacchaeus what he say Yesu ba no the kid this is say e kwa bia me for so me dey megunu no matter how me fond me wom mama ne me how me kwada na bibia wom e kwa bia me for so me hunu but now on so on a limit wo bibia wo tosi wo ho ni tosi ne ne tenten na ni keka be kosoro me ne hunu ono ni problem no but of kwan so be dey obehunu no Bible say of fruit dua no koduru soro no Jesus bonity direct. As Zacchaeus, come down. Odofo nyame onimudin. Amen. En fani di bi ade atoso. En fani bibi bi ade atoso nyame onimudin. As Zacchaeus si fombra ene umfie na meden. Abra na ofru dia no de. Obi anka hwe. Ba abra Yesu ka se me koni fie no. Ebinom sade nyunyuye. Onso de bone ani wewe na okoni fie. Enipa bi mpase ade pa be ba abra bo bi aba. Eni ma bi mpase enhira ebebo abrabo o ma static kan sem abra na wa ho kirem de yankase waje ohia duro na abra nya mi sra wi de wakwaji sika duro wakwaji sika duro abra na ya kwankire wo suguro wase ye mpai bo no yanka hwe but abra nya me bi kwa ma wi ene ho nsama ni pe ka emma wa ba mu yire ho na koso a kira nya mi mu onyankopon a wo do ho ato no so no Oma wanimu nyade enwu aseda yami ni pa ento so ena Yesu gu ahome ni mi onu biu osi Yesu gu ahome ani mpre no so bio na oba da etoso eye obodam osi na Yesu gu ahome a etoso bio na oba eda no so aye obodan na obo na obo hini ano Yesu ka se munyi obo no osi Yesu ka se munyi obo no odofo ene ye mpa ibo ni bi ne twoto o egusu ye bo mpa ya obebo hu bi mpa ye ni bi ye de bo bi ato aware ye ne so ye de bo bi ato anu onyam ne so
Yedi boa bi atu nsira so. Ene boa no obebo mpa yese nyame nya den onyi firi so. Amen. Na nu onyam nya den enna di wa brabo so. Ose na omo de boa ye den auto ebo na no. Obi a yasie wo. Wo wo yasie wo. Na ya sande boa ye den. Ye mpaso be sori bio. Sa na ye mu bebre wo sunsumu. Ye mu bebre sa na ye nkrata wo sunsumu. Amen. Na so enna sa obatimi asori agina. Onyankopon obaje wo. Amen. Hallelujah. Amen. No say, and I used to go a home ni mubium. No ba eda no eso. Na obodan no. Na obo hina no. Yesu ka say. Munyi obo no. O say Yesu say munyi obo no. De wawuo no. De wawuo no ni nia mata say na say. Awurade. Say die. Wabon. Na odi nanai. Yesu say. Manka manchira wo say. Wagidi. Wagidi a. Ubehuru Onyankopon animu. Odo omedia be machi ha kakra. Abra Yesu say munyi buo no. Asembe na ninu akan mata kan. O say Awurade. Wa hedan. Obon hu ene na alie. Wa bon. Odo fo wa hwe yi a o ma me kro betima si unhira kwan. Amen. O papa betima si unhira kwan. O kru betima si unhira kwan. Amen. Nyame bema anonyam na pie. O say dabi. Eye. Wa bon. Ade na osuma me sa me mra. Maba. Ne wo pen me be yama. Adai na wo san si me kwan. Odofo. Aye hunhun masam na ye kan sabri. Ni nyina so bomode se obai de obai yiru mai de abom paye. Ye ka se bia ma me betima asi wo sura kwan na nya so kogina ho. Na no ma me akoyi no. Aye konkoto dwadem. Aye hunhun. Na me mama otumi ya obedi sa hunhun ne so. Na on na me na mo so ba den e be jo ma me na na me no onyam so aye den adadi. Na no Esau onu ani ma me e na chi na no onyam ma ni nya twiko. Nano David onwani ba Absalom ena hye ekonya den etia no wa wo ba betima den asori etia wo amen but ni nyina ne say wo be ko nkoto dwanim na wo be so go Awurade so o tumi abro tumi nyina so oh yes maka si David da o sini bia ne kwan o mpezo be sori bio ena adwuma na akofom no obi mpese be sori bio krata na ya je no obi mpese unsa be ka bio ni nyina se yo wasri ono kasa Jesus ayefana amen obia obi ntumi ntumi otum so obi so ntumi ye dey hallelujah amen wasi wo bon ene na nie ene sent ene obi timi twam wo wutimu se o perfume yi ehwam obi timi hu perfume ni din wo hu ne price wo se nipa we odimu because perfume ekoso 150 euros. And the 150 euros, 150 pounds, $150 ya. That means oh BBD. Yet you who sent the crown, am I yet to me who near war? Sent. Oh, who sent the crown? Am I yet to me give what I already or war? Oh, Bessus aspirate to me tramwa. What to me what to say? Maybe I add the foreign. Hallelujah. What was it ready a day? I add the four, another little foreign. Esprit. What you say? And also my what you so ni pay. Na bi be yi. What you say? And the scent. Also etimi scent. What you do atade e ko che obi. Ye mu bebre, ya hwe ase, ya ha e wo no ani bebre. Odofo anya se me kasa na ntese chese emfa watade e ko che obi. Na mo before so be koro. Fa no Yesu mogam. Ya fa ko che. Wasi yisra e wo mamusu ya den ogie. Awurade wa sam say me de nan ka menye me an ka menye de menye but wasam say me ma enti bi gina wasam so na me de sa atade e koche ade bia be sori atia me fi atade achi na mo wasam bulufo eno ano fa koche empa ye bo we guso fa bibia enya wo ma ye de hu say nka wo de wo nye but what pay what bra ho asama na sem enti wo tu sa na mo no enti bibia be sori bia no the baby be anya yia ba ye mu bebre ho a ye de nyama na koche o fata de call boso no so a wo sent no etimi me atwu so eba o hu sent a wo wata de mu no ene mu bebre ye hawo de bebre no
anka wo de akoma pa na ade ko twaade but yanya nimudia mompaye ansa ne de twene ntino obonefo na fa so but nyame wo se enne se obi aye bibisa onyame obekewo amen onyame ja ebe hye bibi biara amen ne be yi bibi biara nkonu ya biara den afi wo kon so amen sent na no Jacob kachre as a kachre Jacob say ohun hwa emmon abi obekọ bia ohun hwa nya den emmon sent unu ho kura no na obia kam obia tisi na nado eba obia be sori agina ho onya nu ho ne ho sent what ya baby people ne sent ni bi no sent ni bi no obia transiting so therefore obia ya ready sent nyame ma ye sent ni to ya tamfo so no mo hia so wo ya nim amen amen wase wo bon ene na ni wo bon yento aso ena oyi ebuo no wase na oyi buo no na Yesu ma na ni so ka se na Yesu ma na ni so ka se aja ajai me da wase se watie me na me de minim se watie me da dawo na oku na nkrofo akuo no nkrofo akuo a wo ha odina hono ate wase aja me da wase se watie me na me de minim se wotie me da dawo na nkofuku a wagina ho yinti mam na me kasa na wagye di se wo na wosuma me hallelujah amen ade na Yesu kasa odofo ompa abonie tro we so to ye bebo ho mpa ye amen o se awurade me da wase me nim se wotie me na watie me da we anya first we anya first na we so anya last na wo ye we wiam ni so be ye bio na mo nipa inti odofo ompa abonie o be ka kire awurade wo de wo je awurade di say situation na wo mo no be ya ma na mo nipa binti awurade wanya ma amen krata no sadi etie bia no wo gidie say ye de be ma na so nipa binti awurade nya dai wanya ma say bi amen awo no wo gidi say obaye sanse sara edi ifia de okron no wo ye wo gidi say sadi etie bia no nya no de baba to yam na so wo sin mu nti awurade ma onyin say amen unkuma afo nti awurade ma onyin say amen awade no wudi onu say sadi etie bia no be ma no obesesa oba no obesesa na mom enipa bi gina nkyenti awurade enye bibi sesi ya amen o se awurade minnim se wutie me wo ye nyankopon awurade jema ye awurade ei wo na wo dia ba ase meka wasem ya de ajudi say a free revelation Genesis to Revelation obi bia ni okita asem no kwale bu kronkron ye mu awudi ni hwamo na mom enipa biti enne obi di ni pa boba ha awurade tie na yama no amen enne obi di na disadie ba ha awurade yesrew tie na yama no amen enne obi di ni so ni koda na ba ha awurade mesrew yama no amen me die minim wako ade wonim ye jiwudi sisa de tie bia wo ye nyankopon na mo sade ba ya nipa be wo sa wo ye nyaminti enne so obi di ni haw ni yade bi ba ha awurade yama no amen amen awurade yama no amen o se enipa yinti awurade yama no amen waji na yento aso o ka sa no ode ne kese tie mu se Lazarus fribra hallelujah amen odofo ba bibiara wo kra yakɔhye ba bibiara wanu onyama kɔhye ene de ye friends emra waso ode ne yade etie mu ene se wo bompa ye na wo tie mu na nipa bi kasa menia be ma wo tie mi me di sa ne ma mienu we to obi a bompa ya okasa so ye dede bia no 1 onipa no onim bible no ana 2 okuta hu boni ene ma mienu nsa ne so hu obi so ya sa 1 hena disuan se de tie hena disuan se de eden etie san se Yesu no kra de eden ode ne eden etie mu ade awu ukogina no wawo so no ade awu wo de alarm ne ko nyane no alarm ko gina ai mochre oso ode ne eden etie mu ene obi tira se ampa Yesu na kan wo se wo hye opia mu a wo bompa ya eya bebuo wase to wadwim se okokoam na tum to wadwim ase no to wadwim yemu ebere ye bompa ya
se bia me no kasa sa abere e bi kura madwen da Ghana ne to me pronum ma bia pronum ma bibia ye dai empam ento okay ma me bi sa asem se nke se o ko bompa yo park so e prono be no ento mpa go ne yamiti wase to wa dai wa twin to prum to ko so ko to prum na ye din to wa twin mu e bompa ye na Yesu ne kasa anyo no so na tie mu okwa asem ya no so se no kan Eli laba sabatani ade no ye so bi kasa onim Bible no ana we kuta won body ana won body bi na operate no pese stop o e ma sa kwan no e ma sa kwan no boy ade ase tie mu e ma sa kwan no wase na Yesu de ni kase ye den tie mu wase razos free bra mini baba bi edu akoshe bia metia wo Yesu dim se piebra Jesus ba bibia no kra no susu akoshe ba bia de wo ho dia akoshe enti yare ya chechire wo metia wo Yesu dim se piebra amen na Yesu tia mu se razo ye den free bra yento so na de wawo no free edi o se na de wawo ye den e fredi eda no mu o fredi free den mu Entuma chiri ne wase ne o wori fredi eda no ma chichire ne entuma chichire no ne nsa na duku chichire nanim na Yesu se o na Yesu se ne sai monsane no na momma no enko na momma ne ko hallelujah amen wase de wo wori ya den e sorry no ba no sorry nyaso no sorry ko ya chichire no orofo afi be kwa wie se ya yemu bebre ya chichire yen ene ye be sane ye ho ene de Jesus yemu bebre ya chichire yen se odwanten ekoku yen yemu bebre ya chichire yen se apontwen ekoku yen yemu bebre ya chichire akokokora de ya ne mobo ya chichire na ne asa chichire ne nsana ka ho akokọ ye mobo odwan de ya se de ahoma to de kon ne na wo ho ahoma ne timiti otimi dwane na akokọ de ye sa on sakra de on sane de nsane kra wona na sira ya chichire wo ona so sane asira watama ne ya ya chichire wudimi nko mbebre sane ya yen wase ya chichire no ne nan ene ne nsa na nim so ya sa chichire wanu onyam no anu onyam no sa se uti efiri so a obode no obi ehun so na ada ho uti no wanim no wanu onyam ene ma ehun nipa sa so masini ye de ade akata wanim obi akwa ye huru no nko ade okwa ye nyeda ye huru obi akwa ye gero nko ade okwa ye njew san say ye hu wanim because there was a time na me kwaje visa wa Holland Embassy Ghana na me koye abrante bi anu mdi manim mienu ba ko ye gini passport no obema wo so yo ba onu so hemu a ni photo ni bom so yo ba ko bi so a onu no di manim ana ba ko bi mimi se onu fifiri ni ba ko so ntem akwa se me no mienu akọ e ho ne ko salai sa time no ukọ Holland Embassy a ajo ko sala ko be 4 o'clock I am chi ko di line I think best start 9 o'clock or 8 o'clock the time we dey ko ti ko di line na akọ no se minimum but me ko ja ti obi be di me ne untem sa de ye se woni obi na me be di mu untem enti bu ko du ye na mu didi nkobo ti mi tie nkomo no se mo be se mo untem ti tie nkomo no ene ba ko so ma me hwe passport yi ni wala de na oba ne be ma wo ana odi media ma ana also je wodi en motwem sa wo refle obi anya den an change the back an change on sam nyuma wan change the back ekita o enti won time no so a obi ba e be tro obi a passport number obi a okọ sa abere no ko obi a obun je make be tro passport number ni ama take it afi mu nyina be se aden akoyi sign wo enti papa no yes anu apari yesa no ohunu bicha no be ma de no ba de ni what ti ekweso ne no kasa ena ni ba no so ansa no ye den wo je bi no papa no bo mu ye no nyina de
suspect. Yes. Come on, you say, almost. You were hobby. But I couldn't call and send me and make call 17. You reject him. You reject him. Yes. Because you who say, when your man, what you say, you didn't never be at a chill with you when you move. I was so soon and up here with no. Now, so say who are TSC. Oh, and then Unyame or Bejo. Amen. Abraham Yakua Becca say, Okasavia, you may be a license not to. Yamaboy Empire, I will near be a license not to. Empire D. Kai, a boa at Diabrabos. Yababon Paya a year flisso. Empire at Tossum, Yababon Paya, a catch a wadi. Say, I did be a born way home. I may do a beer, sent in tea, and the public team was soon soon. Omuhunimu nti omo person be huye ya menyi sa sent ni free ho no fa ni hwa papa ni nyadan ebu ye ho e bobo mpa ye se awurade ade bi ade akekere yen afie be kwa wiye ye mu bia ya akekere yen onyame nyadan ensane yen amen na ewia ye bia lance na tum na so wo mpa bo bia odi aba na se enipa atwa ye ho ahia nti enipa be hu se nyame na asoma yen nti no onyame obayama amen nyame pa yenko amen amen orofo how no that you to already so. Amen. I said, Bible may tell us, Mary drew for quiet one. Or share the nurse. Or share the nurse, said, one papa. On papa. Or for I said, oh, how no, I check. A manana who come, Jesus. Or from watch it. What do man I said, Jesus. What from watch it? I want a man, Jesus. What from watch it? Orofo so o de wo ha no da jinya beto yesu so a eno ma nyina be ya ma say taba mere o mfra yesu a no o ama wo mama da na so beduru ho no ka me no mienu anke ebubofu say wo do obi na wo no ma enkoyi ana say bibi ato na afi na me beduru no ana say me no mienu ke ebubofu na so babo me say mere duru yesu duru fa ko ho no o sa bunkotodwe e de nmonyam ma no Ubunkotoje e de enimonya ma no orofo se o haw ne ba me so enwinwi se o haw ne ba enwinwi bunkotoje ne bompa yesu gu awrade so se awrade o haw ne ti na awrade obaye me no mienu ye haw ne ti na yesu bewuji ye nkwa se o ha na ma yesu adwuma be robe Jesus se o haw na ma ne ya fa ye haw ne ye dadwene anto no so a na ne se chene ne de se Sabe na ni monyam ebeda adinti. Orofo, say already na ni monyam ebeda adinti. Eti na o se ye fa ha no emra no so. Say o se o tini ya ma ne do so. Na so no already odi ye fi ni nyina mu. Say na lies mata onim say already wo ye bida. O munya dide wo yesu mu. Orofo, ehe na wo di ato na e ba ti sika sambi. Ye di monyam na already de ma ye no. Ye di ato ba bi. Na o sore kwa asore o bompa ye do ho tutu fom o bompa ye ama enoma sisi enam se o ha kakra o ko munti se o gya ni nyina gu honom ora fom mo wani mra ho so Jesus mo wani mra ho so se so obone fo no oba so obedwa no ye wakum se ka betimi akantre ho a obetimi akantre ho a ora fo ka ba sa sore amen ka ba sa sore se ba bu meta o se so do wa wumpo do wa wumpo no so de no to awrade so a obesa ye de asore obesa asore onafo ade biara awu wo abrabom mu ade biara asi kwan anasa awu wo abrabom no so ka betimi aketro ho no abompa ya do ho to awrade so a onafo obesa dwane amen o yesu di mu amen amen nyame nipa wonim bebe ho uni de si Lazarus ayare Lazarus Jesus adamfo Lazarus enuane Martha and Mary Martha obi a ono no nu aduane ko kitchen all the time Mary nso ye obi a ono na de enwo a ehwam ko fa Yesu na ase wode ni trinwi kire se anonyam ne say enne de nyame ye bibi ma obi kura onfa anonyam ma nyame officio eye na hoden na aye by Mary de ode anonyam bibia de emma awurade odi ni sika ni bibia ema urade enti sabusia ya busia Jesus ani sowon no musu nya more impact of Jesus ministry ni bibia mu
na bibi nua yare na wo tome na ye expect wo so beba wamba omo ye disappointed why though because the name stay who said they say no yesu apawo they say kura me mpa bo kura me pa nya me nya den ontie san ne de ye den ye fa ye hu ye ho because time ananka omo expect say Jesus beba no amane sa enti omo dia ne say ena yesu apaye ena san ne de ye no bebre ye san say asamu abai na mframa ayeboy enimu say ese urade tweme ne de na so urade ngeme na me court time adu a me be court yi orofo urade nim say obekọ oh yes urade wonim say obekọ o tu mi sin ko betima twam batose kọ na wudu ha onu abehye ne die no oh yes krata ne ese age afu nsem onim say ese age ba wo de twema date ni so sa wo betima age afu nsem a hallelujah amen o mutimi nya den anyim fu nsem da o nyame nim say date ne yeso o nyame o de dako eye dapo aduma oh yes Mary ni Martha o me disappointed ba ni nyina ne say wuli bibi Mary ni Martha they expecting say Jesus emesa wo nyane yare tio Jesus expect say obema owu sorry ye radio omo pe healing Jesus pe the resurrection eba oh who the person can engagement keke ofie Yesu pe so be pe na bro adwene ntiase so oh who the ekanku a na ka who the nka ema pipa ni bi kura just 1 year bi no so obema onya nationality bi ni oba ye badi ji won ho no enya bi ni ya wo ye de wo dwen wo he o kira de no o ye ne ne omo de omo pe healing ono so pe sanse o ka chapter 12 no kono a Lazarus anigin the party a wo to ye na ye anu ode manyame twi di papa Jesus ministry mo no na nya de ketwa to sayade de so obi ahotoro but ade na bi sida so obi awu nan no asore enti wo de o petiko obama Mercedes bi no adamu a wo tiko na wo pe Jesus orofo ema obamu mu oh yes ema obamu mu onyame obama wo wate amen yafo no sede mu ato bia obabie ama wo de wo sie woni matamfo bi atwa ho ahia wo de wo sie wo de mumra asemu empre ho onyame obeya ma amen sabre sorry ya bebo mpaye Jesus ya bebo mpaye ye ka kire urade orofo ma wani mre enu se nyame oho wo ye nyankopon nemo enipa binti wo sin mu nti ukumafo nti okurare mu nti urade onya wo ho senkyerene amen ebo bia di ato abrabo so ye bebo mpaye ka kire wade se Jesus oma ni tumi embonwura ebo no so na basa kase enyi bo no emfiri ho sana se ono abere de ne ko share ho no na me ka kire se obeye nipa pen enti dia wona mu no wafa mu pen yes ni edi ato so ni edi beto ne so ebo de edi ato so ono edi beto ne so ono no hi obi obeyi bo na firi ho ono so bo ne firi ho obo ne ye den efiri ho ye bo mpa ye ka kire urade oh yes se ono nyankopon ema na basanye kase Jesus sunsun mu bo bi edi ato si kasam so sunsun mu bo bi edi ato krata so ebo bi edi ato awade ye so ebo bi edi ato adwuma so Jesus in the name of Jesus oh yes Lord and in the power Jesus of the resurrection sa to me no embo nwura wo musa abiri amen na buo na edi ato so no empie Jesus me kai abra ebobo no na okotoko no okwo bebo match na wonkoko na meti ko fu crab aso na ka wan yan sar me be ko boko na sa abra me nyan ko intimate ho radio ana mo ko fa malam biya dai e ba fi ho mi amani nie malam no de bia wo ye kotokofo no opani esewani on se ubu dan ya on e dan blocks no blocks na e de sisa dan se ubu dan no a unya the same block no e bi beti ma be ka ho bia 1.5 enu bi block nko an be 4-5 wa chichire kotokofo press ni nyina de to so miti odi ene nyame mame revelation
me say me bobo de ya ene say me fa me nyankopon yi oni cheche to am so ma che kotofo bae ase nya kotokompo no nombo ase ba bia ni all stars so okọ hye won okọ ye den hye won he said to me bi wo sunsumu ya dwuma se dia ne wo de wo to me mu to me entodofo sabre wo betima gina me abompa ya wo de ye wo said ye wo nam normal enya normal o come here alive no normal abrabo ye bo normal come no miere nya problem da ne mo de ekoso sunsumu no se ka woni hunu a Jesus ye bompa ya ka kire ware sunsumu buo bia me ebi edi bia atom so me be bompa ye ebi edi bia atom yire so me be bompa ye ebi edi ba ebi atom ma so me be bompa ye ka kire ware so onyi saabo no efiri me yire me ma so mabusua so me nuan mo so ebo bi timi be yare yetimi koto yare ne de abeto abusua no efiri wesu ne ko wesu eye bo ye bompa ye ka kire ware ka sa wurade yesu ena no pai me de mi sa wura mo cham sa me po mi sa bompa ya susu mo buo biara ye to ma bra bo so mi sika sam so me nkrata so ma ware so mi kru so me yire so me ma so wo yesu di sa me po mi sa bompa ya mi fra wo suja e be se sabo Holy Ghost liba sataya ne raba su kabaya ne in the mighty name of Jesus Holy Ghost Father Lord I pray sunsu mo bo biara woni fon dia to ma bra bo so atamfo dia to me yire so o dia to me ma so e wo Yesu Christ di mo I command Holy Ghost fire to consume it now Holy Ghost fire sunsu mo bo biara e dia to ma busia so e dia to me ni mo so e dia to mo fa se so I command Holy Ghost fire to consume it now fire Rapapa sataya ndere balabro ye basuka ba yandere bre abare me bompaye atie fotie wo mo bo biara ya dia to obi so abara me bo mi sema me bompaye ko Yesu di mo onya mi jawo Holy Ghost fire yeshiro masaka yandere bre le baba in the name of Jesus yes abompaye Jesus ye ka kire urade sa ade bi ade akyeche ya brabo ade bi ade akyeche ya nsa ema yentimi nyadwuma ade bi ade akyeche ya nan ema yentimi koye ne yete faako amanfo ko ma ne mu ne ye koyechi wase abra Lazarus pie bae no obi a wawu a wanya nkwa na so se ya ne akyekere no ya akyekere ne na akyekere ne ti akyekere ne nsa ya akyekere ya no onyam sa abre ye bom pa ya urade Yesu ena no pai me de sa so mocham sa me bom se bom pa ya ade bi ade akyekere me kra me de akyekere me sunsun me de akyekere me nipa bia wo famu wo na famu me bom se bom pa ya me sa wo suja aba shiri nyara Bible say abra honhom aba Samson so ahuma anya de akyekere e sane ye ti sa me bom se bom pa ya ma honhom na me so Achire mi biara me yere achire me yere yere achire me ba yere achire me nuanum ensare sansesia wo Yesu di wo sanbon pa re ka baba ba sata ya re mama rabu re basi ka ba ya ne Yesu Kristo di mo adie bi obone fo di achire me abali fo ba ibon sam di achire me enkramo fo di achire me dom di achire me yere me ba dom di achire me me so ma bra bo mi sika sam abra me bon pa ye Yesu di mo mi sani o Yesu di mo mi sani o mi flow de busu o mi shehuma bi o in the name of Jesus. Our last prayer. Ya bon paye Jesus ya ka kire urade wa se urade me die minim se wo ye nyankopon oh yes wo ye osoro hin nyankopon Jesus wo na wo bo so na bo asase he abra na Israelfo enam stress no wo hwe 40 days o ma anoda wo show mo 40 days o ma ntu aburada o mu diti o mu nom ye o mo mu miti wiye edu ba bi o mu se miti kura from o mo fish wiye yes hwe o ma tade o ma nko shop o ma nko boutique akota tade da wa mo ma tade antete o mu hu anaso da nyame be nie ye no se wo ye nyankopon Jesus na mbom min sinimunti amengo amen embom min kuntanunti ba menya sika amen embom una onim de wom oh yes ya bom paye Jesus ka kire urade se
Onya ho sankyerɛ. Amen. Kasa awurade Yesu. Wo ye Nyankopɔn. Awurade. Utumi ade nyina ye. Wo ye bɔhyɛ Nyankopɔn. Nia waka no ye. Wo di atoro. Minim sɛ wo ye nyame. Na mmom nipa bi nti. Asrefo nti. Atatafo nti. Ye me ho sankyerɛ. Sɛ me bɔ me sɛ bɔ mpa ya. Ye me ho sankyerɛ. Bie kwa ma me. Shawudie no nyam. Bɔ sɛ bɔ mpa ya sabe. Rabasita yandoro kabarabara. Holy Ghost in the name of Jesus. Everybody be born by you, Papa, we in you. Everybody am who sent you. Everybody am who sent you. Yami who sent you. Yami ma who sent you. Yami who sent you. Yami who sent you. Mani see you. Mani see you. Omoni hamu. Omoni akumamuku. So chapter so one. Prepare the show tata. I want to show them. Yami who sent you. Mani see you. I want to put them you. Holy Ghost, in the name of Jesus. I catch everybody say, when you Jackson was century, Jesus. On your ordained one in the year, the bush young was century, double pious abbey. Liba Marabo Sukabayande, I want a vampire Sabi, Eddie Jackson Bowling, Eddie Jackson Grow Watcher, and you are then holding in the mouth of Watcher. Yes, sir, I don't shut him off. I want your Musa, Holy Spirit, your Musa, Masatayane, I've never called you. I gave you one of your Susu from Winofam, I buy your vampire. Yes, Sanina, whom Wobiara, one of your brothers. We take it out, we take it out in the name of Jesus. Holy Ghost fire. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Jesus. Out of what? Tablet, over to me, Alfred. Jesus. Over to me, Alfred. Over to me, Alfred. 0032 0032 32 90 6169 0032 32 bio 906169. Second line 0032 32 bio 94 9081 0032 32 bio 94 9081. Over to my friend for WhatsApp no 0032 492 075 745. Order for your child call. Amen. Fle na eno call nyame anim. Amen. Betumadi. Maka baraburu suta yandiri we. We are not supposed to.